Abusia apomu te say me din the war of prophet Gideon of Ferry as you do fe modumuja. Unim baby, ma menka baby nchiro. Hwe. Unim se so. Ni na ni bre David. Adentia. Na David yo bia. Wonyame ahyira no. Ye. But na wonyame ahyira a wode ahyira David no. Empie ma mansan hunu ye. Onipa bonefuo bia no. Ohunu de ewu mu. Na wadi asori ya yeden etia wo na so yo hene o ba ni nani bre David ya no hwe nwan so eduru mre bi wa brabo mu a sa na tie ye se ko sere onyonko a otan eduru mre bi a obeka se o media bi mi ni me ho hwe ba wo bibi special enipa enhunu eno na odoma nkoma de edua wo mu nti duru mre bi no na nipa nim the reason why so ena David ye den e kontokwa soti asie eduru mere bi ade wo no obi nibi soti asie odoman kwan ba say ya do nyame enka ono nhyira odum jani stables